have seen your ways and how you guided my path. My memories cannot remember how many times I made you suffer, but you have left me never. I know you're always there. From now on, till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written, no matter how it will be done, I trust my faith upon you. Give me the story of my life. You know my battles, you shielded me with your arms, and when I shivered, you have warmed me with your hands. I felt the strength inside my being. You lifted me when I was falling. You have made me what I am. I owe you everything. From now on till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written, no matter how it will be done, I trust my faith upon you. Give me the story of my life. From now on till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written, no matter how it will be done, I trust my fate upon you. Give me the story of my life.
sa aking buhay at sa inay aking ligaya, Ama. Ang pag-ibig mong ganap ay aking nadama, kabutihan
Brothers, sisters, and Nnipa. Twerɛ nsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nnipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nnipa soɔ wɔ awia mmerɛ mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufudepɛ ne tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti. Na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nnipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Hyɛaseɛ hunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nnipa hyɛaseɛ paa no yie, nanso wɔnya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nnipa baako. Na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ Asafo Awurade anim. Momma yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum mu na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Momma yɛmfrɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn ɛsiane yɛn mma ne yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu timamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie ne anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nnipa fa mu nyinaa kyeree. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛn yɔnko nnipa. Momma yɛgyina yɛnsiesie yɛakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. in prayer. Amen. Let us prepare our hearts in prayer. Mga kapatid at mga kaibigan, sama-sama po tayong manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, minsan pa kaming nagpapasalamat sa iyo. Buklod ang aming mga puso at mga tinig sa aming pagpapahayag ng aming pagkilala ng walang hanggang utang na loob sa lahat po ng iyong kabutihan. Salamat po, nakatatawid kami sa araw-araw. Atwa yɛn ho ahyia nyinaa mu wɔfiri. Yɛtumi atoa so asomdwie mu wɔ mmoa mu. Awurade, yɛnim sɛ ɛyɛ wo tumi enti ne yɛda so wɔ nkwa. Wɔ ahoɔdene ne akwanya. Nkyɛ yɛsrɛ wo ma yɛsini ntɔkyɛe. Mmarato a nnipa yɛatia wo nyinaa. Yɛnim sɛ yɛn ɛyɛ no bɔne so nsunsuansoa. Adeɛ biara yɛfa mu wɔ yɛn mmerɛ yi mu no, Agya, yɛbɔ mpa yɛsrɛ wo ahummɔborɔ. Yɛn anidasoɔ nyinaa ne sɛ yɛwɔ yɛn Nyankopɔn bi a ɔdɔ yɛn na ɔwɔ abɔdwokyare. Ahummɔborɔ ne aba pa yɛn ma. Srɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ ɛsiane yɛn mma nti. Sa aming mga panganin na sinusuong sa araw-araw. Srɛ wo sɛ boa yɛn Marami ang na yɛntumi ne yɛn ho mfiri yɛn ho amanneɛ bebree ba yɛn akwa mu. Nnipa dodoɔ no ara na wɔn aba mu abuo, wɔn anidasoɔ ayora. Nanso Agya, boa yɛn. Boa wɔn na wɔntumi ntintim wɔ wɔn nkyerɛkyerɛ mu. Wɔn a wɔabotow, wɔn a wɔdi awerɛhoɔ, wɔn a wɔyadeɛ. Yɛsrɛ wo, fa wɔn nsa ka wɔn nipadua. Yɛsrɛ wo sɛ yi ntanta
ɛwɔ nnipa wɔ n'anidasoɔ ayɔra akoma mu. Ma yɛnya w'anim adom yɛn Awurade. Na kɔ yɛn na yɛn nyinaa yɛntumi ntoa so ɛntena wiase mmom wɔ wo tumi, w'adɔyɛ ne wo tɛma ase. Yɛnya tɛma ne abadaeɛ mɛma yɛn ho. Ɔkae anɛɛsefoɔ ne adɔkotafoɔ, dwumayɛfoɔ a wɔboa wɔn yɔnko nnipa. Yɛsrɛ wo, kae aman adikanfoɔ ɛberɛ a wɔredwene wɔn temamufoɔ wɔ ho. Yɛsrɛ wo, hyira wɔn a wɔyɛ adɔyɛ na wɔyɛ afoforɔ ahiadeɛ ma wɔn, sane wɔdɔ a wɔma wɔn yɔnko nnipa nti. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ yɛn abusua so. Yɛsrɛ wo sɛ wɔ yɛn na yɛntena wo tumi ase yɛn nkwa no nyinaa. Na wɔn nsɛm ayɛgyaa yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛhyɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ nyɛ hɔ yɛn mu biara abrabɔ mu. Da wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa Kumain mga na yun sa kandang kwado. Nensura free na jawasoro. Adumaya Rusalim kwa Jeffrey ni Radi Yesu Kristo. Ne honhom kronkron mu atene eni nyinaa kuma mu hene. Sisi ne da nyinaa. Amen.